mpanyinfo kaka se se enchenche ewo nafene no kre ena afen so enche ba ena mpanyinfo kasa bi omtan ka wose ochena onuane ade cheye nanu ya na yedi 5 years na 6 years so ba ya eno yekoi nyame adom so ochena na chese 8 years obie ni ma de chi mu asemo medie nyame ena mesama na hima ka se na anyu nkro ohima na kwadu himei kotoko ohima na kwadu hima yemu akwabo nane Asantehini di onua bia bo ye friend na kwadu chesom sa anwumre kama nana amakwadu Yiadom tosmiensa chese agimensemo ubeka se my shock price my perplexed ni na yi no ase brofa kese ni neba nyame ene edanase nyame ene manamo na yewura enso ene edanase enso biem na benwa nso ne asada ase fi se ebra brichi bebo yen na ebefa ya bre wati akọ na asampem na yesi adrebu a ibubi pomam na yepebi asim yi na yenim emu na kotoko hema na ekwadu etibae na katawanite uhu den osime ehuwe ene se ne nyame adom ochena echena no ye 6 na chese 8 years 8 good years na ahima bae unse na ahima na osum one savior na esom savior na enye wanwa se bre kura na wo medi Asantehemaa na school se wo kobonwura wo free antwa na wo kobonwura wo tre bra ho na school bi ewo enchen ho savior for school ye de to no tie ba se obedi Asantehemaa ana eto ne bo ne ba ma ne se school omo de atome nanso se me bibi so de ba omo yiwura na nkase tia ne mpaboam ekọ ho bonwire ho school ho omo ba se wi ba se ni se free okra ye ICT ni omo computer ho nyoma omo ICT dan bi ebo school no nti echekura na enye ho se fiada ne ya na siwiafo no kra etaba ha ti na ahima ba ye se eho na you crack school Sylvia obunre ho no ma kasa ben matedis eho no ti na chese na ahima ba ye wato ne bo ni mfi wotwe chese ebra mekai se ye maame ba ko apemfa ko ne krachi na ahima asemufa nko ye ne fi dada mu ho ye chichie ho na ahima me ye apemfa yi na ahima na nkasa tia ne mpabuam da ne sekum kokata ne de hye echi kama kata se na ahima so ye maame ba ko ana ono so tichichi na ahima nkasa ko bi na ahima ba ye de o maame sha se enoa na chese oto asu no sade bi aka ho na de ba ko kwame na Asantehemaa ba ye mfie nwotwe nyame adom ochena ye ya sha se a ye biebie so kakra nhwe nananom ahima mu dwumadie no na akoye se yehu omu yi nenso na ahima ba ye wo hwe se de ahima no dwumadie sitie baabi omuko ntubo ase asese omode ehwe niema se asemba ye mpre ho ebia behu ahima wafa ha no nam no yesi sa niema ni nyina na Asantehemaa hwe aye ni nyina ama ne aya akono na iye no kra firi ho a na ahima abraboi ama yehu se abotre eye papa Asantehemaa me yehu se ade no se ye wodi a edi mfie hanum kura eye wodi a wama kasa bi a ye kan se enchenche ewo nafe no abamu ampa na ahima so me yehu se ye anwum bi abranti bi hwai se ope na asi ama foma he de ya isu beto ama foma ye mre nti yenhwe na ahima na brabo fi so ye de hye baba wa de simwa de bedure na de odu na ebra ye de ni si so na o mfie no aduo wotwe miensa
ye tinse mebre die bi mo kan ye ne de ne nso nye ho ne hwe ye se de ade ne wo no na odie enye de kom eden no na hima baaye hoima fefe chese na anokra eduru abatoi o sa abato ye Asantehemaa maame eno nampa boko brebreo enne wamana nanom amanhema ne ahema no aka no obia hu se brebreo eneye achechede o se apentem eye brebreo eneye nanso brebreo de no betu fo se fa fi se opentem ekudura ni na waduru ne momoto boase yi mu achia kuduru so a eno na hu se waduru ye ampa tie besre afutu ne de ma wo mo adaachi bo mo pedibire bi wo mo anaso mo hwen se nyambe bibia ma omo se eya abotre obi nwa se be kada ko amade ende aso a nyame obehye ne ho animunyam obaye nsoso ontendai na ndi se nananum ahema nhu omo kra na se na ahema tenten wo mo o kire wo mo na de a na efesese ne nsenom meti ahenyerenom eba nom ne betena se na anwumi yehu na anwumi a na otintini bi na oyesei afutuo nsoso de wode bemawo se wakona ahema ho se bia yi wo hene foforo waba na ye de wakona ahema ho afutuo ne de wode bemawo chese ketua kra na ode ma no wode bontu ma no a eno na de wo ko akire na wanti nsoso de a na eja okwan mekai se kufudua ebra na adwaben hene ode dwaben fufuru man hene bai na ode dwaben fufuru man hema na adwaben se waso bai na osa de ne de na adwaben hema eye na na kwasu achiam otoso nan eso bai ye no afutu anana kan so de mi amidiem dwaben de ono a ne de fi se okai se dwaben ma okọ ne crate no no maame enna ye ahonko chese na ahima nso ba no ba kono njeja na ahima mu ono so be so mu santi uso abai de na chese wa wode enti we de meke na ne se eye inshira ahoden enkwatenten na yesi nyampa e de ama eye na ahima na fidi ade meka wo hono no meda se kwa me mekai se former chief of staff ma me frema opare wo hwe oba se na futuo mfie wotwe a president Edman so meye chief of staff mfie wotwe no wampa na Asantehemaa da bia no oba na futuo da bia odema no eno ene boa na ede no bedroom pempenso ode no drui me former second lady ono so ebai first lady Lodina Mahama ono so nansi obaye wo hwe ono so kasa ode to abonti o se afutuo die bia no a waba na Asantehemaa wo yem on tufu nyina wie kire wo de obewie a wo wie no wasa hyira wo se wudwumadi a wokodi no nti kwa me ye bia ni na nyame adom otena no nemse ebewuram pa ebewuram enanahema so na intusufo unse nanka yehunse edwadi de nanka oyi a so na ya Asantini o ha na ahema se da bi nipa no wadi dwa na che so yesrem ni so ye hwan mude mu simu hema na ono na aduru no so a ye mfama no enti ntusu hema dodi kan no se bi Asantini na be de ati hajia misula ono so eka wono so bon homode eno wasama ye edwadi nu sem no abafom kanen bati asiwe ayese ni eba da bi sisi o ma comfort wo mo chese na ahema trentre o mo kama enti enyama wase bra na yewura anniversary na ye di ne ka asa ahema foda edwumfo ma no oponse ye omo ye ni o ma de atosode de beba ya ma nananum na atwisu bi yi o mo nso na nkasa etena ase hu se edwa na e wo na ahema na ama ye kwan se wo ye siremini so ya ahunani so ye den enti eba da na eba yen se hu se haji afu bi no mo so ye kwankwan ne chinkafa de wache ena eja mo sa ye yidi hu ena kwanya eso ka ho wache ni kwenkwen no unya kwanya ka ho a unim kwanya yi aboa na dwene no eno eka ho
na nya ye grigri onani ayi ne ka kwenkwen ho ai wallahi omo sa ye tale a mun na ka ho ti na hima de cheso ama edwa no aya akono uko race course a obi e ka se onde na hima na edan no na no kra na atrede e bi edwa ya mamme obebo na hima bo na baso se emma no omo na ehwefi ti ubi edwa moma na chese bibia eda na akon ano ti na hima de obai mfie kakra yi ewo mu se dose de na so de meka nse kakra yi de na ho odin betimi se waye no oye na oguso eye kwa me medase nti nyame adom ochena mfie nwotwe sede ye kan ye bewura mu yie pa na yedi ya hwe na nyina de yesre hwedi ampon ne se obama no nkwane ahoden kwa tente ahoden wom na watena ho Asantehemaa adi amaye kwa me yenkohwe sa video yi